Ma me ma wo akwaaba mfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Searching. Me sɛ NDC foɔ eh ɛ allow Captain Smart ɛma ne kutu saa sɛ TMP na o mɛ keka madwa kyɛ NDC foɔ brutal na wo busa mɛkyɛ wo deɛ ntia Captain Smart wo pɛ ne history a yɛ pɛ nipa bɔnefoɔ a wama Ghana ɛbɔ a ɔka ho wo ɛne wonya ho kwan sɛ sɛbi mpɛnɛsa wokɔyɛ ɛyɛ gomuafoɔ na sɛbi wɔn yɛ nkurasefoɔ na wɔn sɛbi wɔn agyimi ntira kwasi apɛni kasi smart wei meyɛ no kwasi apɛni kasi smart ɛna wɔpɛ mp adi ɛwɔ ndc mu ɔnkɔ independent ɔnkɔ independent mi yɛhwɛ pasa yɛyɛ nkɔla o wɔtumi atena ase aa sɛ ebi na saa kwasi apɛni akɔ yi na akɔyɛ ɔyɛ yɛbu yɛ asoɛfoɔ bu no wɔ ha yi apolisifoɔ bu ni kɛyɛ firi fa ayi mo sɔrɔ yɛ mo de di mo de di journalistfoɔ atɛm de di nkwasi a mo de di tie mi mo de di politician atɛm mo de di politician atɛm na mo sɛ mo sɛ abɛpɛ politician bi Captain Smart wotumi gyina de di yɛwura maa mata de di hwɛ wonim obi a ɔyɛ useless person kora Captain Smart. But o pɛ nipa baako so ɔkasa ma NDC ba power. Ɛyɛ ne nipa baako a ogyina emu bɛyɛ sɛ 3 4 years ɛma NDC ba power. Ɛyɛ ne kura ɛyɛ ne fu na ɔde na. Captain Smart adwuma bɛyɛ bɔ yɛ maa mu yi. Ɛyɛ ne fu. Ɛnɛfu, that useless guy, yɛde ne firi Kumasi ba, abrabɔ bɛ na Kwabena bɛbɔ wɔ kurom yi a, afei ɔba Kumasi. Nkwaseasɛm ɛne sɛbe nsɛmfo ne mmaa pɛ ɛna ɔde ba Kumasi. Na bɛma bɛ na ɛpɛ mma. Oh, masa yɛnni nsɛmfo saa o, masa hwɛ saa kwan deɛ mese me bɛ tɛki ne ho tam akɔ Gomoa hɔ ama nso bɛkɔyɛ campaign ɛde ama city MP no, ayɛ sɛ city MP sɛ ɔnkɔ deɛ a mete aseɛ, bɔ ɔbɛkɔ paa deɛ Captain Smart mɛbɔ ne ya because ɔnyɛ obia, I know him, Kwame Smart, Kwame Smart, ofiri Kumasi ba yɛ na ɛbɛhyia no. Yɛbɛhyia no, yɛbɛhyia no wɔ ɛyɛ Kingsby, kɔpɛ baabi ma ne dae. Ɔpɔn dɛɛ me. Masa, yɛnkɔ yɛn anim ase. Oh. Yɛnkɔ yɛn anim. Nipa nipa a mote ne nka no yɛ aberanteɛ TK ɛna mote ne nka no. Te TK ɛse n'akɔyɔ kunu ɛɛ ɛne Central Regional Chairman of the NDC Ɛna n'akɔyɛ no ankasa member of parliament for Otu Senya is confusion ɛkɔ so na ɛfa so wɔ no ɛmfa ɛmɔ ɔmo na n'akɔyɛ okunu no dɛn na wayɛ. Mede m'ano aka dɛ mɛyɛ ama Gomoa nana mese sɛ manyɛ a Gomoa abosom nyinaa wɔnka mbom na wɔnkum. Ɛmi mese manyɛ a Gomu abosom no nyinaa wɔnkɔ conference wɔ ha yi ate dɛ ma nananom aba conference yi na wɔnyɛ me sharp. Ofi dɛ nana wɔnto mam na menkɔ abɛn mu mmra na meba abɛyɛ wɔnto dabi adɔɔso ɔbɛyi ne nsunsu ma na waham. Enti mepɛ dɛ wiase Ghana ha nyinaa na obi pɛ dɛ odzi MP obosua ma esi wodzi MP wɔ Gomu a. Adze a mereyɛ no bi nsi da dɛ mbɛyɛ MP na ndzɛmba a areyɛ yi aha bi nsi da. Nana ma ɔte deɛ oyi dɛ. Ɛmi mi nyɛ politician, mi yɛ policician. Me I believe in policies, I don't believe in politics. Because politics n akɔhwisɛm na ɔwɔ mu ni dɔɔso ndaadaa no dɔɔso. Me yɛ m'adwene dɛ mɛdaadaa mara mu gomafo. Enti na mepɛ dɛ meyɛ biribi ofi dɛ mpanyin dɛ kwatere kwa dɛ ɔbɛma ɔtam a yɛ atere ne din. Menyim dɛ nananom bogu nsa, menyim dɛ nananom wɔbɛkasa. Nti MP no so dze medzi. Na Nana meyɛ MP a ndzɛmba a ɔmfa me machine no ndzɛmba a mepɛ dɛ meyɛ wɔ Gomoa ha no ɔyɛ 56 sɛ metumi yɛ wie mfe anan menndzi MP no bio. Meyɛ dɛm ndzɛmba no wie a menndzi MP no bio. Ɛna me me mempɛ dɛ makɔ akyɛr oo ɔsɛ dɛ yɛnya obi so no yɛtsetse no adze a mempɛ nye obi a onya tum a na ɔaka do nananom pɛ na wɔwuwu egua do sɛ nyɛ ɔhen a wɔto aba ma wɔn nye dɛ ɔwɔ wo tsirmu dɛ ɛpɛ dɛ ewu egua no do na kyerɛ nyɛ kandzifo papa ɔsɛ yɛpɛ obi no yɛtsetse no ɛreyɛ ni na yɛgyina nkyɛn na yɛdze yɛn nyimdzee no ataa n'ekyir ma ɔno so ɔkɔ. Na n'adze kor a Di ɔno ahemfo meyɛ atɛm MP a no ndɛ, President John Dramani Mahama ahemfie ayi biara n'ani makɔ biara asɛm yi na ɔno deɛ maka. obi kasa tia no pɛ na No yɛkɔ mu yɛ akɔkye saa nipa no. Mente aseɛ. Time a ɔsɛ ɔmo tu ɔmo nan si saa ade no so. Abere a yɛ constitution nso ɛkasa tia sɛ nipa bi a ɔbɛtwe camera asi n'anim anaa nipa bi a ɔbɛdi ɔhene bi atɛm biara no ɔnkɔ prison for 3 months anaa 4 months. Ɛnti me it seems like our president seems sɛ ɔyɛ bigger than Ghana. Nti ɔno deɛ yɛnyɛ dɛn yɛnka n'asɛm. Na ka yɛwura otumfoɔ, yɛwura dɔmahene, yɛwura Togo afɛdɛmo, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a wɔyɛ dɛn ɛkasa ti ɔmo ɛyɛ dɛn ɛdidi ɔmo atɛm anamontuo bɛn na ɔmo atu afa ho ba wo de de bi ɔpɛ sɛ wobɔ odin ho ban obia ne tumi obia ne that power sɛ ɔkasa tia wo nɔkorɛ ne wɔn asa asa nɔkorɛ no asa wo a woyɛ president aka 3 years 2 years so wokɔ wo da wobɔ wo din ho ban wosuro kasatwie yɛ kasatwi pɛ no a yɛ wo ya na nea ɔte so forever na nea ɔte so watena so a abɛn na woma ma yɛ vice president mpo na ɔno te n'akonnwa so ɔne wo hwan na so Saa nipa no yɛbia no di n'atam a ɛnya wo ya wontu ho anamɔn ba woyɛ kasa tia pɛ na wo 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 wode wode soldiers wode soldiers ne sɛ cyber force a ɛmfa ɛmfa fɔ na ɔmo hwehwɛ nipa no akye no me me anya neɛ ɔbaa ne kaeɛ no ɛnam na megyina so because asisi bebree na guy ne kaeɛ ne deɛ sɛbi wagyi mi kakra Wakyimi, wobɛtena social media nka sɛ eh, wobɛtrɛtene president, a whole president, wobɛtena social media bɛtrɛtene so eh, eh, president of this nation. Girl nankasa no, meyɛ sure sɛ saa time na wanom bibi because ɛnyɛ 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 eh, too bad sɛ ɔbɛtena social media aka sɛ obi nku president John Dramani Mahama ɔde wagye mi nso ɔhɔ wanya adeɛ ti ɛnyɛ saa girl n'asɛm na meka but meka ne the way sɛ yɛ youth no ɔmo ɔmo de yɛ ahemfo no tena so saa ɛnyɛ so ɔmo de yɛ ahemfo no ɔmo de yɛ ahemfo yɛ wura tumfoɔ ɔmo de yɛ no tra ɔmo de yɛ dɔmahene tra ɔmo de yɛ togbe afɔdayɛdan ɛtra nanso ɛdeɛ na Ghana ban ayɛ afa ho yɛyɛ ka no no deɛ na Ghana ban ayɛ afa ho me anya asɛm na aba sɛ sia sɛ ɛna Ghana kasa Ghana wanya adeɛ Me se wabɔ dam. Saa asɛm na ɔbɛka no social media no. Ɛyɛ threatening. Ɛsɛ yɛkyɛ no. Ane. Wobɛtena social media a whole president ɛmmɛkasa ntia president na wadwen nyɛ adwuma. Nyɛ easy o. Wɔn aduru baabi a youth no so moyɛ wɔn tena so. Wɔn ɔmo no ɔmo sɛ ɔmo no NPP na NDC fo saa na ɔmo tie o. Ae ae. Ɛn gay yɛ ɔbɛkasa yi meyɛ sure sɛ ɔyɛ NPP ni. Mentumi nkyerɛ deɛ. Ɔyɛ NPP ni ɔmo frɛ no ɔmo frɛ no ɔmo frɛ no ba onwaba. Ɛɛ ɔyɛ NPP ni ɔyɛ NPP ni nti NPP ni NDC fɔ no saa ɔmo de didi di ɔmo atɛm ɛtwɛtwɛtwɛtwɛ ɔmo saa na ɔmo teɛ ɔmo agorɔ a ɔmo di ano no ɛɛ ɔmo agorɔ a ɔmo di ano no saa na NDC fɔ no so teɛ ɛna saa so na NPP fɔ no so yɛ dɛ ɛteɛ ɔmo life ɔmo de te Ghana ha no no. Okay. Okay. Ba yɛka nokorɛ bi wɔ ha sɛ, monyae ma yɛ ho yɛ ahemfofoɔ no ho nyɛ dɛn? Ɛntɔ mo. Na nka akora bi afa kamera si n'anim aba social media abɛkasa na nka wakasa ɔkasa tia otumfoɔ ɔkasa tia Togo afɛdɛ ɔkasa tia dɔmahena ɛde anamɔ na Ghana ban tu fa ho. Ayi yɛbisa. Eti cyber security di anamɔ. Di anamɔ na ɔmo tu fa ho. Yɛbisa mo. Ɛdɛ ɛyɛ president ne nko na ne ho hia ɔman wei anaa? Dabi. How many years left? 2 years left. 2 years left. Na ɔyɛ dɛn? Na ɔkɔ. 3 years na ɔkɔ. 4 years ɔkɔ. Wakyɛre so akwata 8 years ɔyɛ dɛn? Ɔkɔ. But ɔba bɛtu otumfoɔ. Otumfoɔ te so forever. Ɔbɛto dɔmahene. Ɔte so forever. Ɔbɛto Togo afɛdɛ. Ɔte so forever. But yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ social media. Wɔn ani sam saa yɛahemfo yi. Na mo kasa yɛ dɛn etia wɔn. Cyber security deɛ no mo yɛ fa ho. Ɛdeɛ na wɔn yɛ fa ho. Ghana aban. You see, deɛ na Ghana aban aban dɔndɔnma ni ma ɔyɛ fa ho. Deɛ no mo ɔyɛ afa ho. Ti kyɛ sɛ de bia yɛnkasa ntia Mahama nkoa na yɛhu sɛ mmara no yɛ dɛn ɛyɛ adwuma. De bia yɛkasa tia Mahama na yɛhu sɛ Ghana ha yɛwɔ yɛwɔ mmara bi wɔ ha a ɛyɛ adwuma. Ba yɛkasa tia ahemfo no deɛ mmara nyɛ adwuma. Ɛɛ yɛkasa tia ahemfo mmara no nyɛ dɛn ɛnyɛ adwuma. Ɛnyɛ. Na ɛyɛ obuo. Dabi. Obuo no no. Dabi. Subanfo sɛ ɛna. Cyber security mo hwɛ ne yie. Ah! Eh, m'adwene mu no, me feel sɛ wayɛ din wɔ ntoro a yɛtwa gu ne ho especially sɛ yɛ tag no as a liar. Nti ɛdu baabi a ɔnresponde na nkurɔfoɔ hu sɛ saa nsɛm a wɔka no ɛnyɛ nokorɛ because Ghana ha no yɛka asɛm fa wo ho ara na sɛ woanresponde a na nkurɔfoɔ agye adi sɛ ɛyɛ nokorɛ. Nti meka kyerɛ Doctor Bawumia sɛ ɔnresponde to saa liar tag no a yɛde tag no no ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ Ghanafoɔ nim. Sɛ otwa ntoro a Ghanafoɔ nim, sɛ ontwa ntoro nso a Ghanafoɔ nim. Me me deɛ na m'ani nnye ho but Doctor Bawumia, obisa deɛ obiara nim no, ne position ɛno no. Enti Doctor Bawumia sɛ yɛdii m'atɛm in opposition, yɛdii m'atɛm in government, ɛnnɛ yɛaba opposition, yɛsan di m'atɛm. Menwiɛɛ complain biara ma obiara, memmaa abɔnten personally ɛmmɛ respondeɛ. Enti ɛnyɛ ɛnnɛ a mewɔ fie yi a meyɛ opposition leader yi ɛna ɛdi m'atɛm a ɛbɛha me. Na moreover, abere a party no wɔ abɛn mu no, na Basintale, kɔgyinaa simpie so kaa sɛ, Etwa ntorɔ, ɛnyɛ atɛm na ɔdii me kɛkɛ o, ɔtwaa ntorɔ, publication of false news, sɛ Dɔkta Mahmood Bawumia, ɔyɛ Kramoni, nso ɔwe prako na ɔnom whisky, ɔnom nsa, ɔwe prako na wakɔ akɔto Bawumia sɛ yɛanoa prako si n'anim a ɔrewe na ɔrenom whisky. Na anka saa bere no obetumi ama polisifo akɔkye Basintale na yɛde no akɔ court na wakɔ akɔ prove baabi a yɛbɛtoo no sɛ ɔrewe prɛko nam na ɔrenom whisky no. But Bawumia ignore Basintale. Wɔde saa asɛm yi, Alhaji scenario no mu, wɔde kɔɔ Zongos ɛkɔ sɛɛ Bawumia, ɛka ho bi na Zongofoɔ anto aba amfa ma Bawumia. Wɔde ne yere twa ntorɔ too ne yere so. Ɛkɔ ɛyi areas a nkurɔfo kɔka kyerɛ wɔn sɛ wɔkɔ agogonom, ɛkɔ Afram Plains, ɛkɔka kyerɛ wɔn sɛ Bawumia yere yɛ Fulani ni, enti Bawumia yere ba a, ɔde nantwie ɛba abɛwe mu nneɛma nyinaa, na na Fulanifoɔ nantwie bɛwe mu nneɛma a, ne kunu yɛ president nti, mokɔ report ma polisi koraa a, polisi ntumi nyɛ no hwee. Nti ɔmo de ntorɔ, ɔmo publi ɔmo ɔmo pub ɛɛ publishee false news ɛde faa Doctor Bawumia ho. But Bawumia ammɔ wa, ne yere ammɔ wa. Yɛkeka nsɛm bebree ɛma Bawumia ɛde kyɛɛ ɛma ɛnɛ NPP wɔ opposition. Nti ɛnyɛ ɛnɛ a NDC aba aban mu na mo kyekye nkorɔfoɔ. Ɛndra yi maame baako wɔ Kumasi yɛse ɔyɛ 49 years yɛse yɛfrɛ no ɛɛ Rita Konadu. Yɛakɔ akɔkye no sɛ wadidi Mahama ne ne yere atam. Nti NDC baa aban mu yi ɛna mokyekye nipa ɛna mokyekye nipa na ame abranteɛ ma awura yi a yɛde no akɔto afiase yɛgyeli no one year yi awura a ɔyɛ single mother a ɔwɔ mma miensa a ne ba no ketewa a ɔwɔ mu ɛwɔ 5 years Yɛde no akɔ akɔto afiase, adɛn nti a wadidi Mampanin Mahama atɛm? Atɛmdidie bɛn a ɔm NDC sɔfoɔ bi sɛɛ NDC foɔ bɔɔ no paa ma abatoɔ mu ɔkɔsiee nantwie 32. Nti awura no arehash saa nsɛm a John Mahama kaeɛ no. And saa adeɛ wei Chairman wontumi ne Spro Gabriel nya ho asɛm ma no akɔ akɔdu Supreme Court nti case law wɔ hɔ. But judge no ignore saa nneɛma no nyinaa, sɛntɛnse awura no one year. Nti Mampanin Mahama da sɔre a, anɔpa yi menim sɛ by now wasɔre, ɔ ɔ bi a wanom ne tea anaasɛ afei na ɔbɛnom ne tea. Ne ba Farida te hɔ, ne nananom nso wɔ fie hɔ, na ɔhwɛ wɔn anim na wasere. Na wagyeli ɔbaatan a ne ba anya mfe, single mother a ne mma miensa na ne ba baa ketewa no anya five years sɛ yɛmfa no nkɔto nsawam afiase adɛn nti a wadidi ɔno Mahama no atɛm and he is okay because ɔno ara na ɛbaa abɔnten publicly bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ oyi so obiara IP address wo a wobɛdi no atɛm biara no ɔde wo IP address bɛhwehwɛ wo wɔbɛkyew no wa prosecute wo. He said it sɛ obiara a wobɛtena social media so wobɛkyɛ baabi atwerɛtwerɛ nsɛm.